Adwin trafa 0533898915 text message and WhatsApp yabekin kan am Facebook live on so obe hwahin kan 93.3 FM now adwin channel afọ no kama information centers bro adunum ekọ adusia ebi wobono mantemu ebi wasante mantemu na dodo na ewo epoye mantemu eto ananto sport original adwoabo ewo asante atimamentia wonso adia tumprekope medin adikwaku anin kusi buadumene afia ampofowa afi Ghana de shemamba jibre na nsam no yendomu asukose Ahenkan FM mna shebadwafie edom kuma no nipa eja wo hwe ekasa na wono aye ranking member of Education Committee aye owura Peter Nochu Kote wade nsembi atudwa ya wo kire mu se woka ade a kire Ghana fo nyina se mprempren no West African Examination Council wayekefo wono wudwumadi ahudra wo mu die fa se enkwada bakwa akwotena se atro basic education certificate examination BC wonom ayo mafamu die bia nanso say nanu ada 2024 no wo mo kwakotwere wo ma twere wie nanso aka na maake si ya ba maake no wa de onya akokoti abetwere hye ho de obenya suku wa ha ni nyina si ya maake a obi anu wonu obetimi atam no twa boss se free agency nti wo ko suku wa ya kefo ya kasai owura Peter Nochu kira se wa ya kefo wonom kokwa apai esan sabandi wo muka abandi wo muka twitwiri die ho ha ya wontua yenti wo mu sonson so bom to pampers ne bebo se wo mu maake eye BC ya fimpinu ne aduonu nan die na emofra ne kwotworo ye no ene endrada no ne nsamtwirofo etwetwe nkomo ena owura Peter Nochu ede tu dwoya no wo chem se sika ni ho aban we dika wode wayakefo ka na wohaha na nikura nka fiti 2022 ni mu abesi sabre yakasei aban no ede wayakefo ka 300 million Ghana cedis zikakakrakai wontuaye na se wontua enso ne ebedan na wayakefo nso nyantaban no matu ede amake pepesi teacher yo wo fa wode bechebeto ako wo makibi we makibi ibuno hono ebi makibi anya kumase bi makibi wo mo makere do so pa bi ato apete na yase yamfa yafupan ya hwi ni mu yamfa nhame enu nti nipa wo makagire obema ne kakra o ma ne kakra de to ne ho ansa ne wono nso de ato aduane amake enti akobasase yentua de wo make ne ka ni nya da wayakefo ne so wayakefo nso ni sika bia dom futuo dom de akotua teacher ni ne kase wo mfa make eba sa pe na ne make no yamfa ngu hwai na aya owura Peter Nochu kiremu ba mane se sika we be 300 million Ghana cedis a aban entua mfa ma wayakefo nti na wayakefo no so ahwe petetakrema hunu se dabi so ma nkeka ne o mansia ni aban otiso yi wayaka primanka sajira wodane ka ansa no waye enti ade mo nso se maake no anya ntua nti yakasai obo Ghana fo nyina amane se nkwada na o matwo BC awie no wante se bia wo musuku abantam ana se bia o resource abantam ha aban ne de wayakefo ko wo muntuai enti wayakefo nso se wo mo enya ho maake owura Peter Nochu eto ne nsam so bio ya no ne nsam twrofo ba mane etwetwe nkomo se wayakefo nso etu hyeda so mo maake enti no se ya de o mo kanto mo maake no betu hyeda ebema omen ya humasuya nsam wono ene bra ya di sua de ewo Ghana hase no ebeda ne abutu ampo no mra no mo ehos wonom ede twira ensohwe no kra no na nya bra safata esane kaya na no aban no ewa ekefo gba aban henya kakra ene mo kotua sika ne bi wo mo kotua bi ne sa yama mo kwotworo BC no eti bra mo de tworo BC no krapo no na nya ne bra no ebi beda so enti sese so mo nsa maake a yakuyanim ebra se nkwada ne de ko suku ko sha de suase no ebetwe akonanim
ebetwea banachi ebetwea konanima banachi aniane aseye kwaseye ba aseye kwaseye ba eba sape academic year adesua ane bosumye wo mu ase ade kirade ne ade ma kwan ne ade nya no ebetoto to says KG twatwa nkwada machi ewa park so says machi bonso obi nan ba ko nam ha ne ba ko nsa di ha left right benkum ni fa wo mo ntehwe bonse machi na toto sa bi pepepe ena bekoso ewa ehumesua mu enu nti wo ka de akira be ya otisu se wo ya kaprim dodo wode ka ya wontua 2022 a beti sabrei wa ya kefo nsonso mai ehumesua yesua kirikirikiri nyina ya de bekwa akoto pepa so ne atwere ne nso hwe nyina nsonso ti ane wa ya ke ebase ya de wa ya kefo kadia ene no ma ehumesua nsam wo no se ebeje nsripio. As we speak now, WAEC had to postpone the marking of BEC scripts from this month to September because they don't have the funds to do the coordination and marking, which we call post-examination activities. They still owe WAEC for the BEC, and we are demanding that government pays this money to WAEC so that they can organize the marking in time. As a result, the school calendar is going to be disrupted again. Those who are to go to SHS this September will be at home. They will not be able to go. So we are asking government to release money to WAEC as urgently as they can so that the marking can take place. Nipa wuti ni kan wa ranking member ya wada education committee no aso humesua akua na se wonum ba sumku e wamra sebedwamu ranking member na tene kan no onibonyafo Peter Nochu Kotei. Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Frankatunima NPP amanyoku na ono aso na mampani abedechire na ni abrepa ogusu eye campaign esanse papa ebeso oje akunya na tena so pestia no yemfama no no me mampani esanse ne driver no okwa retire nti also no mate ebabagistia no ono aka ni pen nti Dr. Bawumia eno abane na mapoema ntem ogusu na mapoema ntem onwiei imprembram no kase de onnam ebuako not mensini ni mu ewa poema ntem yanum sei na okọ achim ni utafo ena Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ekoka wo ho wa abra okohia nananom ene empenifo okro nu mu one omokasa Dr. Bawumia smoka ne se adofro de ba ewa na ban mu ene se de be ya bambo nsem begina ne naso se de be ya krono tuo betwa se de be ya pelepele ene awudie na ebeba fom nti o the CCTV cameras eba ye no se nyame adum no be mampani a mensini bia ne mantem bia benya CCTV camera ibi obia benya bi ne ede abobobo mantem enkronkra wodromu sada be ya obi di nsemu ana obi di nsamone a eye ya ne ago CCTV camera no so ni akwakohwe nipa kura odi nsamone no na kran ya che no ne ede ne nsen enu nti Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia kan sasem we wachim ni utafo ena o che or the CCTV cameras be ye empim aduonum 50,000 ena beba so nya ba ya CCTV cameras no eba esanse bambo nsam de ototo na sia enyeyi Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia to ne nsam so no se omamu atutu asam ene basabasa ene madiawu edi bia nsa ne obi akwakodi awu a de ho nsam enam no konfo pa na school fo makwache no twa mabunagu no adenti enu se edi mu nsam ba entanu se Dr. Bawumia kire se sanka CCTV cameras ebia ba ene nka bobo mantem ni mantwa wodra yebehu se de ade ne si ni na ebebo ampama se aposifo ye nhwemu a ebe memre sisi a ne yebu aten na afi ye ne yesen no enti oso ode beba eno de oka ni pen ama obi ate ase se oba be ye mampani a ebe ya de bia onche wo ho kra 50,000 CCTV cameras ni na obeyi ni se jim no de abreyen owura Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ene nananom ene mpenfo kasa ewa achim ni utafo ewa buakwa not mensiri ni mu de okatwa to ene se ma wo mu ntie ni opponent a na ni abre pa school dem a enke abeka se ba kudi first na ba kwa to so mienu de obeto so mienu no bonse next time no so abedi kan owura John Dramani Mahama osima nananom ntie no na papa no ne se mo kan na no adango dadado mo mu ntie no kra sanse Dr. Bawumia say owura John Dramani Mahama akani mfie maako nan pe na mfie na no so oba na so obedi nsomone a ye ntumi nkotwe na se tradadada nkasa papa brabe ya no
ana nsamoni a wodi ye bra be kyerɛkyerɛm ana bra be pe anu ye ma ye yentumi emfie na de obebi obeje hono mako obi antumi nya no hwe anu nti magana fo empene mfatumi nhyɛ nipa bi sansa anya sana so de ko wura techema yenye obi obetwe yen ana obi a obetwitwaje yen ana sampu obi bana so beso twitwaje yen hwan ene be wo no mo saa bre na obekyerɛkyerɛ nneɛmam na wadi anim akyerɛ kwan ofa so a ode ko wura ateche ne mu enti Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na de sɛ de ode to ayemfu mpenufo anim ɛwɔ achim ni utafo ene Ghana ni na sɛ ma obi antie owura John Dramani Mahama na ɔyɛ ɔgyegyefo sɛ yedi nachi ne etieti na no nsɛm a ɔde ba ko wura mnam sɛ twawo na ɔde ko wura mu wie nso a obedwane esan sɛ akani mfie nan pɛ esipe asi odwane akɔ ontumi nya hwee ɛma ye biem. If there's a crime, we can catch the criminals. You see, I'm going to give you 50,000 CCTV cameras when I come into office next year by the grace of God. 20 year cameras, across every district capital, every regional capital, so that we can see what is going on. If there's a crime, we will know who committed the crime. Public safety, and many countries are now moving in that direction. If you commit a crime, you go to the camera, no more share about the show, and Sahana Yebe for the criminals. So, and it will help in this country to make it safer. No, the person who say, Oman Penny Dadadia, Ubetima, Oman Penny, if you're 9 pet, 4 years in Penakan, 4 years, Mutu Abamanoa, the Boom Kunta, or have you moved? Mutu Abamanoa, bye no. If you're 9, Onipa moti so akase ye Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia oya frankatuni ma NPP sanso eye Ghana mampani abedi chiri na emprempren Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na no kasa twagu ye oya frankatuni nti na bedi chire franka kurani abedi chire nso wo na ne franka kurani abedi chire mechire Bawumia ena fe NPP amanyoko ni nyina wo mu franka kurani abedi akire eye Dr. Matthew Opoku prempe emprempre ono nso wasante mantamu a wode nto abobi efe so wo hono mane mankranso ene wokopie na one nanano matrankonya ekokwohia mpu ni mpu ya no wo ya campaign na owura na podru wa peneja wo mu kasedi nkobo no se a mama me mike yo na menka nsampa bi nkyere Ghana fo asanteman ene Ghana fo nyina ene mike nse ni wahe na enie ene wo je kabo kanensam na nensam na hyase no se emprempre Ghana hanu mo yetie ene pipi amanyoko ne pe ene wonom atimi akyere sa kan die sunsun mapakura wo mo ene wo hwe wonom mabakwasem na nadodan kwakufu adon so betena so yi wo hwe enwoma hodro awaye a ekire se mpipe amanyoko no pane amanyoko wonum adwene oman eho adwene Ghana fo eho enu nti se nyame ya dom na adom ne bo adom so na agigbum na etochi obia ne nyina ya tiase a December bosu nda tosonso obia hwe de kokromoti ni kire fa kwawiem na hwe kokromoti no a okwa pe fatim oson no so woson no na okura nyoma bebre akyade bebre ekura no ne egigim na wa ba no oyi nyuma no oyi wei no oyi hospital aja na 111 ombeto aso akwai papa kyase woson no de no papa bebre no a ene woni mu ho Dr. Matthew Opoku prempe na po echeche ni nsemu ya no wakase endi samanyoko nso wo mu ne nam ene Mahama eni ya onso efia miam emefa miam musu nam omuso kansam no wase wo mo kansam de nanso wase Ghana fo ede eni pipe manyoko no eni andi samanyoko ro mo nsa no njuma egu nsania ni tase ni nyansam na mo hunu se eni pipe manyoko no aya juma bebre no a ena dia ma oman empuntun juma woso wo bobbo bi akyere mu a kakase egbe kebe wi ma de akyere de asan na wo mu bonwie enti woso wo bobbo kakra kete wosi bi nya dodo wura akyere mu wosi free SHS eye NPP manyoko na de baaye ena anu ada John Dramani Mahama eye na si training allowance si wo betwa mu se tan na dan kwakufa do baaye ado de baaye ni nyina ka wo mu nyuma pa no ho ebi afe nso no
kapreka dwo dum so apa ho sa do nei dum so atwam ayatwam kabia na ya ni pepe amanyoko no wo madwuma so ne won mu nyansa wo mu de agu en fam wa aye adwuma enu nti no we kakra ya ampo o so won tam bobiam keka ho a wo masisi suku adan ayiyi akwan aye ne ma bebre ya asesa oman hyebre oman etebia dada no na nye kura foforo die edi ekoye mama anya napo atoa den sam so bio ya no oba ma de chem se enyo ma obobo anyina wo se dia dance che Ghana for na mugina so de kokoto aba edetoa NPP amanyokuo ne so no matimi abeboa aprimpuntuo bebre mempuntuo timi abuso wura ewo man Ghana ncho eni ni ntwa asem no credit about no ensenye na party akese bi no so body atum mo hwe ni oba aga onye koda nim ode hihye ba here ni oskedi obi anya ho faso wo Ghana ha na mo hwe omo ba na Ghana ye dey e connect simple obi se obuni sika me fa banko school obi so say abai no ni sika ko so ko bobusia na Ghana Nicola bia ko school free obi so this car ko hospital de ko wu obi say be the health insurance e ba ama oba kra nyima o ko hospital free sa kolana petla ko fota wo ma menyi wo free no o ma anyo mu free mo o mu wo mu free no sa kolana na do adam ko akufo do amu ko school so de free Ani awutie ye waya Frank Ukraine abedi achre Ademaniu Patriotic Party NPP amanyoko no Dr. Matthew Poku Prempe aka Napo ya wia prem tobre akan kase wasugusu tie ewo Ahenkan FM wat wasum papa no yatiasi amanyosemu idie ma menko amanyosemu an me konfinfi mantemu Aguna West mensini no woma hi kro eya Aguna so eduro Sedra guna enopena the whole Ghana eyekura yebedi afahye oma yecheche abodamfo ni na nya de oma kogu faako unhu ba bi omu guda sedru omu ye too much womu mra hye bedwani mprempren eyonumnyafo Cynthia Mamre Morrison ebri bi atwam no na ye Minister for Gender, Children and Social Protection na mami womu koye NPP primaries no odintwo wantumi ani nkunim nti sami no kase ya yekoto abana yatuwe ya na dwuma sam na hyebedwani apem na eno na maami nso kire se Aguna so aduro ne mpasua so empunto danakoma so no efantini entina no friends amtwofo nhyem no de tuja Aguna so adu na ne mpado hu no mpunto de makomado mawo no mpunto de makomado mempade meja amra hyebogwe na adwuma mepede me kobiem na mebobwa won entima mi Cynthia Mamle Morrison na small kanina ne se odwene Aguna swadro ene ne mpeso aso empuntuo hu eno nti so de na dwuma sisi asam na hyebedwani no obetumi aye bia boa de nanso enko ete se de okwaye na hyebedwani no ne saaso nti no se wo matu no a onko biem no ono ankasa ebe prem na hyebedwefie akonya no kwantenkro na osi we no enye NPP enye NDC na sesi NPP mu no obefiri no NPP fo na ato awo ne se twa na NPP nso no mu anu wa onimsa de NPP fo suba no mo ne ye na ate na oye NPP ni no nso na NDC fo nso bogumbe ono omo ana ekoba onim wo mususuban eni mum bibia na we no enye NPP nye NDC na mum eya Aguna so ado ne mpeso aso Aguna West empuntuo ena omo ba bepre enti onimnyafo Cynthia Morrison ayensem twofo nhyemu akasi supen amade hye wo mensi num na atese afia bato no obepre kwantenkro a enye party bia dim we nam so ama atwetwofo panyinima NPP amanyoku Owura Justin Frimpong kodua enso de aba betudwa se dabi maame na oso yokọ kwantenkro no wo mutumi hwe mane nkọ kwantenkro da dabi sanse mami anya kra no ukọ empeso no so a wati NPP anima cha papa watena so no obiti mema chese NDC for ye wo mantumi antuno enam na dwuma pane ne mode na ho kekanti onumnyafo Justin Frimpong kodua kire se wo mo betena se wo ne maame ne betena se na omo ne na kasa se de be ya maame no anisuade hunu na komapa na dwuma den ode aboa NPP party no no matumi ade abreki 8 no na de maame ike de otumu se de enti maame ye so okokwante go otumu se kwan a wo mo fa so to aba no editia no e wo primaries nim no otumu se ankoyie enu nti
ɛna ɔsɛ kai mɛsa kɔ independent san kan ɛsa de anka odi a ɛsɛ obi bɛdi bi enti ngia to atia wa anka ɛsɛ oyɛ din na ɔsupporto na nso ɔsi da bi o free party no mu no asan so akɔkwante nkro ɛno nti owura Justin Frimpong kodua se da bi ɔmu nya masa de we nsi da na wɔn betu anamo wɔn ne betena se na ɔmakasa na wɔn akyerɛkyerɛ ne mu makyerɛ no sɛde bi ɔde ne ntoma ɛbɛkɔ so abɔ NPP party ne dia no na ɔmayɛ adwuma bom ɛde aprimpuntu ɛne nkabom. Party for this election, which has been our mantra, that we are going to break the 8. In breaking the 8 means we need to do exceptional things and to bring everybody on board. Our objective is to make sure that all our party faithful are brought on board. So taking steps that will make sure that at least we engage those who are going to independence is something that we are going to do, that rather than looking at whether writing letter or not writing letter. What we want to do is to bring everybody on board. So, but the best has not achieved that the party leadership will continue to engage. We are not there yet. I've been going around the country and maybe I've been urging the rank and file of our party, particularly our government appointees, to show more commitment in making sure that they support our parliamentary candidates and our constituency party. Chifu Praso district nimu. Na Masha Beauty and Training Center. Sem prem kancho se ahofa de wo hokra no a yete so yiro. An wabu anso a oyemaanyo. Enti wo ya maanyo a bra Masha ono wontwu beka papa nya oti hu fan ma wo. Obesesa kra ye baby girl ye boss bread wo fuom nso free de mbo boss nyina obekye ne free ye hian so benya baby obeda eno nti ya na wahwehwe na kira kwan e wachem odan community direction ya obetia 083041 enu ne ma won awdo bi ekeka ya nso ya nyu sika nko baby a ya hu hia manipa e wo pa ti weni na no se etweke se bra de opa yensa na ye de ama se tua efa na aka no so wahu tua efa na aka no eno ano no de hian se bosome miensa ne ndu no na watua efa na aka no saa na ye yadwuma enti bra bejo de so easy odia na wutua ne nketenkete te se susu no ba bia wo bia obetumi asene ne mumu ye wo lines wo no system ti ya na wasende na aba bibia de na kwam enti wo de bra of shop wo no keke bra shop wo na behwe ani so ade na de open tua fa neje na fa bosome miensa tua efa na aka no ye tonton Nasco ene Zara brand me patro achimodan kwantanum Divisional Police Command dodo na fa no MTTD ye ne no ene di nhwene mu freyen 0539 500 514 0539 500 514 na oni Odi Media Network akasafa nwema opibia ehu afema yanto asompem so awia prem to bra akan kasebo ana wutie wa Ahenkan 93.3 FM so no Ahenkan FM edem yekopiamu ewo twifu Praso district ni mu na district police commander superintendent Charles Adey Boatin wadi atu dwa ya wo ba mane echirem se emprempre ya kasai awrahu sembia si ya sembia ba beka wo mu nsa enya asemkuma na asemu aba beka wo mu nsa no asam kakra papa ya nimpani nsem ukura wanhwa wuti bi kura ache empani nsem asam kakra kese ne se police command no anya ne ntia se amubi ehye ntoro bi mu ani omudidi akire kohwe ya abrantia woye konfo wanya mfie no adionunum 25 years ya okwam ni de Abdul Latif na Chifu Praso District Police Command ya pania watua no Superintendent Charles Adey Boatin kiremu a ni woni nyina Latifu woni nyina kwafare bai ejina sukuufo bi a wono mogentete ya Chifu Praso Senior High School na ne san school prefect ya wo school ni mu ya ni di ade Livingstone na Livingston
ena brantie se Livingstone so edi kakraka da wo so wantimi anhwe ho anya ho adwuma school prefect abrantie ena chese wono wanya no ho awia ni school son phone wawia school son phone school prefect na ni school son wawia ni phone eti phone wawia ya ni ya hwehwe ye hu oni akro ne ase ne asa dia kwamfo ya ani didi Abdul Latif yankwa no ho nkohwehwem ya so mo ta kwa abusa wa ne ho pa enti wa mo kwa abusa ekohwehwem ampa apiem se Livingstone ena chese wono awia phone school prefect mu Livingstone wa awia phone no ya wode ya hye ne ho ne ono an school san phone wa awia enu to mo ba school mo be boss kikiri sa na mpa school prefect na awia phone na when na school prefect etikwa pai se po wase wonte ase adan a kwamfo no ayi ne to a kire school bo nyina adan ya nim guase se school prefect mu ade awia phone san enu nti ono akasa kwese kwone eya kwamfo no nya mfie aduonu num no Latif ade kwa kofe so kwa ya sala na ho ade ndru ba bia enu asante sa na chi yesi aboso ba na meja painti abranti epim kwa na chi no wo ba bionu na chese wone battalion so na eba wone mama muntiti bini wakosesa ne namfofo abrane enu omukotugu eya Abdul Latif so a na etete pupo bonu ana kana na woto ana no wonse aduo chese obo na ahwe se obewu owuwie na omotwe no hye enwura bi mu ede enwura sakata no so se omopepa kire din ya kase ya posifo aso amu ni mu ya wonom ade akwakwapiem awotwifu praso government hospital eya wonom eye autopsy ebe hwemu ehunu ade kropotre ya eku abrante Abdul Latif na wenam so amachese tese kopiem awotwifu praso zongo titru krade tese obi ya ho abono asukufu o we de nyese area boys suku ni a entoaso suku free SHS wakobi untua hwe o maame to ehyeto amawo se kokosunya de no mutimi dane mo ho abranefo abrafo timi kobo obi onim sunsun mu djuma ene adani awraho samu atese obi ya no mama na wen na yebo pini abrante wa free mu Abdul Latif opapa ya won kroman yebusa ne sasemi wo kirekire mu sen dia te na ye no kra na ye ntie Sajun American, she passed one, then a master no other. One master of Abu Ground, one or Cocaine, no abba. Into she passed school, will be Biala, no after boy, no I fish my head, among. To sauna fire, no I catch us or one other. If I in summer, everyone wears no omnium. Into time of the crowd, one of the friends, the phone I had, I was on appetite, or barber head, no about a body friend, no school professional, neither, no father. Doesn't no crack, of course, your home phone in our next phone or good back, back phone back now. What you know. Na de odimowura nti ofio no onyeme be no onyena akobako ontumi no asan be kromu onye be shonyena akobako ontumi no nti na ono de na adwum fa se wakuna waye na waye le ate sana boy no we twa squad aman nti 3 times a anam do indi kwehye ya waku emi me fa hu wo ne ogokrebo yan hihye se ofa wo mu ni hyem nche nti ne da ba no ye ko police station e ka bia sanka e police fo no wonhwe won yi mu ma yan ka sie na asembe ho ya ka wo sinchire e ka push notice. Once there was a quite post-mortem. Enti abusuya ayara wosem bra Facebook behwe asem American behwe de asie ewo Facebook yaw nkroma ne ba ene Abdul Latif wa free mu ena otese wo kasa no na yes Abrante Livingstone nti say nickname o Livingstone wo obu nickname antre Livingstone what yase obotan what yase utimi ekwakwadi ebonefo sam sei enti bra Facebook we na behwe konfor wa twa rasta twampesempese na awreho ne dabrem awreho chese wa wu fomfram we makunu ankasa akunu bra Facebook na behwe ne nkwada aba
akukudro ya wo mu wo so omutimi gbapa si yankoku nipa timi bu nipa dufu no akosi so obewu ebra Facebook na behwe oda hokeja enipa ya mobo oda hokeja konfo da hokeja ya akoda ne awrehosem enti bre na behwe bi boy school prefect pa SHS na yetete sa stories we bi pa ya ye hu mu hwehwe omo ho san na bi bodua na bi so de konkofo nche ko akonfo nche ko hwem ti se de omo ye we ye omo ye no school SHS de ho pa Bible no kwafo yeah sanse Bible no kwafo mo sanse krone ne doso me school time no mo we ya bonse nipa no either so be ko bi nchen konfo nche no ko oba wa ko hwem nso na no kre ye be chense we na be fai ampa so oba na we na afa school prefect no anyade no we school prefect na ya yini so o meye president ya president ya onye kunu obeku nipa areho 20 almost 25 years akoma se omba ba ko ba ko mutumi ne nko da Tomodos yes school prefect ne nko akwa wantumi no na okope asomufo akoku nipa enti seda ebi wa okuduro papa na wa wi mobile phone oye konfo ye na djuma na wa kire se we na fire o koku konfo ne se onye oden yesi oboa pa mo mu wi ade oskumo no we na boa ma ye chichi omo nti wo kwape no obi sisi a obi sisi a oyi wa free wa ne school according to no pa o see school ni ben e ba bi oye na djuma na ben school no te ye ya akpa ma dia yira konfo so wantimi anyira o sei ala no wantimi anyira got me shoo na kwa ko bo wa na kwa yira na no real anya ruwa ko timi den otimi di hwehwem hu obi a owi ai eno de asa de kra na timi hwehwem nyira na bi se o yira ni paduanum gina no ma yira no so mutimi yira me hu bi da se hu de hu mi te mi hu bi da ba mo so mo wadro ayira dro nte da ti se o tuo no ayira de mi nyindi omuso mu wobi ti am nwanwa sam utimi hwe sunsun enti te da bi o utimi hwe sunsun ma hu so bi awia phone na watimi abo obekwa ya mpa wa wia ti utimi hwe sunsun hu se nkofo mu bebo me da bi eno na esuma yu obefre ba se ona won normal de oni ye normal but onya wura emu pe no ano no onye normal ti se ni pe titi yi so wram no oye adwuma no oye hwehwehwemu a oni enye normal enu enti na bi mutumi we ayi grass ya papa no real ne sa ne no omuhwim ska ne enu no awura different word cry no wura huhum sa the sport na ye bo no mutumi wura huhum nda bi mutumi ye bo na de untumi ani etumi akaka banka oso ye no ho adura obetumi dia utimi hwe na ye akromfo ama akromfo nso obi obokro no bia ne edin na kakuma be na ka SHS ni timi enya asa me kobo pa kokun ayi na akwana den na anawa bi nti na man school prefect no se school prefect de ta de mo ma be mo ni ma de eni omo aye omo ye neat kakra no we de school prefect banza we de boy school prefect banza kum nipa David phone wa info na dem fan kenka message no eti me pacho se utie kasi ya betimi abe Facebook page na wa ba behwe Livingstone school prefect wa ko di awuya ya akowia de na kromfo ayu komfo akokoma na wachewa osima kuku komfo no Ghana hazem my informant adwenche ba kumienu bia ba ento asoma na yenko yanim na nakua mo abo achense ade atimfimfim antem ankasa ne bono de ose sa regi mienu die ewudie ya adoso hododo ya adoso hododo ne de ode aba eno no eno o kire se emu orem hwe konfo be ma 10 gram pa wakuni ya na asema oka eno no ose Dr. Baumia obeba watini so wi a onye campaign akra shama aba Edna ose kokin
Yes, Julie Aden. Yaw Isaac say good afternoon, Ahenkan. Are you cool? Or she free achim abu. A honum no she free. I got the shoe say, hey. Achima sene eno wompa bowura ne de odi ababetum eno ne ho adwiri ne say tam. Bra kwame achima bobo wo shimbe wura awie ma ha. Afia me di sini akọ bibi o. Bia ni ho. Facebook messages no politics no ya too much. Ya ba say ni dey sir. Oh, me say SMS one message na be ya. Obi di ba san no ankan o say awudi sem pani. Ja have mercy. Asenefo ni na nim ba ko pe the lion face. Na say konfoni woni na o kan wasem. Ewie ye producer eye Esther Cheibu ahima. Some da kon ede ko Facebook live and YouTube. Billy man ye technician on duty. Jadem choba antimasi choba. Oni Madam Lydia mufi jadem. Mon kwan de ene moduane denti. Ye di mukromudin ena atomoduane so. Jadem choba achimodan old education. Ewe mutie ye papa. Ye dem asese made atum prekope. Jadem choba antimasi choba. Me din adekwaku anin kusi buaduma wiai mene. Afia